child show and away and a yasaba nana the business and nasi. Nana no day nana yajuma our radio so oh bono ahafo ne Asante Virginia titi will be cut to be children and Abba mit child show so Nana Kwaba radio so Nana Eda was it Dibuno sa Dibuno Nana Mpanin se Mruku Dumaa Woyɛm Mruku Dumaa Woyɛm Mpanin kasa bi say ya na wo pa kire sɛn Mruku Dumaa Woyɛm Mpanin se Mruku Dumaa Ɛnyini Woyɛm ya kan say ya na asa kasa no emu aye dura koduru baabi yese ibubu na sinasini na obi bi sa se Mruku Dumaa kura ye de ba de na kan sa Mruku Dumaa ye de kura kan kasa minti bidda ye kan Mruku Dumaa ne no so ye duane ana se ye de ba de Mpanin se Mruku Dumaa Ɛnyini Woyɛm ene obi enu se na asase asa di suku ninim de ena yi wiase bibia ndi wunya usika na de hye wo ma hwe wo mo ahoto ene asetena pa emunti akwara anu benya tumi ni dibre kese na wode abehwo na beye wukuku asase na beye wajapade no abayi nipa oba pimpa oba bampim eno no abaye pampim amawo abaye pampim amawo enwomanti asase na asa koko na mudua na asase no so adododi mu nyina asewu enti awia bokakra bia na koko no na wu se nyame boa wo na si oduma nkuma wu amasoa wo ba nkokire yade kofo hawa matoso kofati ti bi amana kola ne so obayire no ho na so abo no ho ka akola no ba basoa ba wo ngumasua mu a obetia tia kopim se obesi wo ebra na wuyi nkapre ne ntakunu ne hawo se wanfa ntonto mafra na nunu Mruku Dumaa na wudie no kana wo bono akola no ho no se wo yire ho bo akola no ho ka ekodu pampan so bi na nyame pagya no di tiri di boa no ko hunu muma no nya ba adwuma papa bi ya afebo wo se maame ya nkwafuo mu bi wabre maame brabre pa okwa habayire no abeton mekoyam ko school ni apamia na maame su na atete ya papa ne maame ya famu ni akeka ne sa afi na kola no wotua o maame no papa so ka akola itunu fo no fa inu afi wo so mo maame no papa enya dwumaden brena no yi nkapre ne ntakunu abase na yeyi sika ibudna million na fe nu na yeyi bra ne wono maame no wotua ne nkapre wadini Mruku Dumaa me na nyini Woyɛm obi nso se dabi ede ene nkwala no ho beda so kura ho na so na me de ene me se mi nyantuma mfra de me mfra nkototo nkwala suku atade na me no na me maafo okwa na me de na me makadem me ya me ntimisa entina nkwala na bedane asesa bofo afi bi bedane akromfo de Nkrabea anye bia no bete praka fi ba mi no ba yemre no akese nkwala no na baboa wono no mabo asesa esan se wa du Mruku Dumaa ena benyini Woyɛm ebra na edi sika ebo suku hu bra ni ade panwuma me ma no wo de wo kan ye ne se wo de wo na daja enti wo nya usika na ntoma wanum
aprimansem ni akasesem ena na adu sika die enti bra wo be yemra ka so man na hwe o man go se papa te na ni hwe ni akasa abri ka yenso ye behwe no na de oti na ni dini nkapre ni ntaku hwe ni man wadi ni Mruku Dumaa me na nyini woni yam Mruku Dumaa ye kan no efom aduane fom aduane eni soro aduane nyina ho asem ne ye kan no bodi aye nyini ye hane ye be bosome afi na asa aduane ba mu ukotwa ba fi aye so twitwa tire ni tire na wano ane woni hunum o se bodi na enya nyini sa duru bodi aye die nanso ekomunti na wakotwa mankan na fo na ahyehyɛ kɔɔtere kɔ kebeduru sɛ wia bɛbɔ na nsuo bɛsa atɔ a mankan bɛfa abae no na nka tu baako akantɛma nanso mini bia medi nti mi nkɔ wia me yanchi me ana ɛne mɛkɔ akɔyiyi me deɛ nketenkete no na me ne me madi banche no dia fo na asi bɔkɔ aso wutu abi wɔ hɔ a wudwa ahoma wɔ mu deɛ nso bi yɛ nkwala no beda komo de meye ne saa ma wo modi ne komu kura anto yeyem nkwala yesa yare a ne hame minso mini adaje so hu enti okofu mu ana duane na anyinyini ye no afa ne saa no de abre ne madi na saa duane no a anyinyini ye ne afre ne Mruku Dumaa duane a anyinyini nweye menkaye mo nwe utu ese ko tere ko ne to no kokokokoko tete woni abona kawo banchi afena ayiyi ntiantian utimu ze ka afena ni mu be hantan na nso woni bi wo fie no woni sika ekoto na kom de ne ma wokɔ e no afa no woni ne ma bedi saduane na wo fuo mu ayinyini ye ne afre ni Mruku Dumaa Mpanin su du Mruku Dumaa enyini wo Woyɛm emanu no omu yemienu na be ma na ware wo mo omu nyina wowo oba Mpanin ni de ahode ye ne fe enti wono ni de ne se wonde ne board ye no odo afuro na se kokko mesen mu a wontwa eni obakọ afuro ma sa abafie ni makom de wo mo kura o se ni board ye ni nyini wo pekton jiska enti okoso afuro na onfa duane ma banche no se nyamoy banje de utu dua ba ko akantama na sika wo mu ni betuturu se ya asa no sika baba mu minya sika ni waja no ho no abafie mankanu jampo rasimu abobo afonwe mu ho no ne to na posiposi asisa anwem udwiri na ba nyini wie de enzo ba no ahohoro ho de asiso nkwala ni free school ba maami agba pesi oni eguso gaw efudi edi nyini wieye unza tetefo no na se dua pa beans we dua na wafuo mu a ekwafuo mu na se ma no ba ye dua na etimi tete ne mu no o mu ba edi amakoni nkontomire ni niema atosode na siso no no de beans na guso o mu wi ano o mabo o mu yi ne mu no o mu twini nyina afra atosode no na be ya bomu kanto sudie nyina abom na apoto a ene frɛ na bomu so no Mruku Dumaa no enyini enzo saade na wo die no woni ahode no obenya firi mu enti watete na ma meketo ano de odo afuro ni board ye hane okọ na atwe bosomi okọ na bibia ni huasia nkwala yi o mu ko school kura no semanya sika bi ama no na bibia no mi di mi Mruku Dumaa benyini wo meyam same meja bodi ho ma me mayefuna kwa ye be yare komunti ama me de akọ doctor me twitwa bodi akọ sa me kom twitwitra eja we de obi ho obi sem na me ne me maya chedi ti ma me no kwa banche na sia pa ya o sia banche ya sia pie di abo ofechefechira no anya ntiantiam mienu no watwa oba we odi si jazo a watwi mako wadanchi ni nkwa anwu bi aguso na
one ne matwa ho ahia wodi ni Mruku Dumaa benyini wone yam ana pani no de ene de no nso emo kokko menkan no ni mfie mienu a wutu a atete afiri woni no ho a wontu enti da bia wo yefu a na afuo mu aduane de efe nanso da bia ne mayare ne ma ne yare papa no nso maame no ma na yare no obo mu ka no ha no sere na de onunu a kurafo mienu wodi we ma de so le ho dendende wodi da bia de bachin bia wo ba yare nya ne yefunu aniti ye ni tira na ni subiri no ni nyina ya aduane no okoso afuo mu wa onfa mama no amankwala ni nienu na maame keto ande wo se so obagya aduane no wo ho amana nyini ama ne baba yare abdi atete ye ne owu abato no so de obedi ni Mruku Dumaa na afuo mu aduane na nyini ye no obedi na no na nkwala ni di eba mu wo manyini no wo mu nyina wo matimi di abehweme mpanimfo asi udu Mruku Dumaa enyini wo Woyɛm mfaduane nkame wo ba mekom kuro metoni yam wo ba kokom kuro afi ka wo bebo na sina aduane ade beto amanadi no wanya hodne ane nam ho mpanimfo wo mun kasa bi kwa eye mana mo de mo ye dwuma mo se mo fa bi ni mo madi kura na ye mo ye kuya ye na ye yewu nkwala ni yesi ye nya ye twi na nso tiri ni ti anka anya se bontin su ni befa ko mimini dada ponda kropadi nya nkwala no ye kona so mu di akira aka ni du afu mu ani abakawo ye wi aye twa bode aba se woni ye hwe aguso ya twi nkontomire di aye je ne ni momoni atwim enkwala obi anyi bi ni ubonza nkwala kikiri enya duane bi obedi ame kura wo so ane ne ma no oba wonim so wadidi afuom sesi a wo ba ho de ne wom sinse wode kombeba afuom oba na de jaswa no abdi abeto fie no wode komu ko school mpanin si udu Mruku Dumaa enyini wo Woyɛm eye kasa bebuo kase na ye kama kurafo bra obi mpaso obeti nani no ahwe ne ma na kama no obi hwe ne ma si wodi ni Mruku Dumaa wo na nyini wone yam na wa wo se wodi ewuni na nyini wo Woyɛm no na mpanin si wodi Mruku Dumaa be nyini wo Woyɛm medase meet Charles show na ohwe se jumadi eyofa ka hu se obe subscribe hwe se ni fa no so ya subscribe button subscribe ho a red button sa click it so once na hwe onsa bonkum so kokromotire bi wo ho thumb no the hwe so no ya twa ase like no like the video na share na obi opese hwe sa show yi onya bi nhwe metena na metia oye dia na teteno na bro ni nyamaye no na yen kosuku kura ba fusuku se me nyamaye na mpanifo enim how to save and also invest so sika kura on kodi ni nyina so odua menkani ane kumase kura mpa on koto ni nyina ni one day de mo ye ketenkete no na obedi na akese no ode no ahwe ne ho bra ene abusua no ho bra bi abo se bodi akura won tese kan sim ntwa no to se me ame dia atofo abenti me to bodi ni nyina enti boni nya mai na school nyansa nya mai no na mpanifo ni investment any savings se de emiye daache me mai twa bodi nyina dia de beto me me ma daache anase boso mense ebisimi se metu menkani ete atidua yasedua yi ete moko wonguro ma nyina adi etete nintimo no meti nintimo no ntosi idi na ma hata dua yi bia fancy wa daache komedi me daache me pesika fa me nya fese me me ma no edi na wotwe ediefu mo menkani nyina tibroni nya ma na mpanifo ni investment any savings de wo se yede to ho na daache di bobre bia na yede bibibi sana na naka akaw na naka sa akawa na se be menkani a yansensen ho na yesi jaso na de nchina proso na abene hu so no ani say brown ehwo papa pie say odon safa ho say na pins no menkani no na yede afri ho na wadi ebu wa twemoko yira wa pa enchine sabe na nase nchine kwa ho otumi di me kwa
saa na mo we no na mpanifo de na hypertension bi ani ho saa na no we na mpanifo de na diabetes no ho ahwa bi ani ho menka ya sense ne ho no wanoa na wo wi odo nsa epiepie ne ngani firi ho enkyere wo ho a o ka bi de no no opokura opa ohia bomu opa bomu so a ayemuna mu de ayi kontombre ene kwanzu saa na utwi na de boma me say na diabetes wa ho tetes hypertension tishye bi ani ho enso na ya yesi ani ate no yesi be di fried rice ebo 9 pm ebo 10 pm no ndu na akodi anwa aduane e de akoda na sayade ba ho na ye bo no so bo na ye da ase ye ko break aba meet cha show na ohwe remember to subscribe, like and share na ye won chen die na ibisua bibi furu ho titi obi ka titi obi kire edin kire mu eben kire mu kasakwa bi ya te ya ante ase asem bi mpanifo ka to ho a ye beto ye ebi ne se esan bi Nkrabea se mpanyi ka se esan bi Nkrabea no mu de boy kokko ana se no mu de boy hu na mu de Akan se esan de etimba Nkrabea Ɛsan bi timba Nkrabea bi se ɛsan ko ana nkwanhia nso nko odi ɛsan bi ɛsan no ɛsan bi ɛsan no me se nanko wo twamu kwala no to bo no ana ni kohyiae abona ni se pa na ni apai ɛsan bi akusano kwala bi abotutu nti obi ani apai kaya kanse wanya nkwanhia de ananka wowu si kwa mu hwa na sau ka no bono yesi nkwanhia wa kofia visa kwa mu ho no ohia sa utisi kwa no hwa se ka no na afiri na eba na wanhwe wo se wa ye de utisi mu a sau ka na kunu sin kwanhia wuo pa ya wa kuhia ofiri na afuo mu nkwanta utisi kwa mu awu otena se wo sam ne nan na ka no firi suru wo ba no ohu yan se driver ni na chim nyame nko ase wa antwe no ho a ne sire mienu nyina ayam sisi ane nan no kura de se be ye ni o eto na nku a na be yesan oto bo no na ni kohia yo we de yesan oto bo no eni ni kohia yo yesan we de nan kan yi wonu wo twam oduru wona nkrofo na bokro no wo mu na ekọ no monchi wo mu na yesan wo mu no enu wo mu kohia no wo mu se wono a ya buna mazesi na ni baako akata sebe yempo yenim ebra yenkomu a yehunu se enye wa no ne yadu dam yesan abrantie bi ne afra no mempame ho asem ni dina ye de to no mempame ho asem edi wo ma fe kromu nu nyina afra no agya mempame ho asem na papa no na nipa do no yi papa na ko wote wa no okra se opese wo beko no akosra no yonku bi ewo no kurom na tete no na mutoka woi yeso na mfom na papa no se sa ne niema gu ni kotoku mu no enu osi so a oko wakwa wache kwa numbe miensa atwa mienu odu akwantimfia ne dua bi si nkwanche ho aden dan no na eho nwunu yi na mfana ma fa ho mpame ho asemu tenase no wanu nsuo kakre kura no na nko wato ana kwantuo so onum nsuo no wie ya breni ahopapa enti
Onum so wi amframa nam na ni achi woto ho pam wada wada kwanti wo se ni yonku no kuro na aka kakra me na duru so no wudi ni bi so akokum kuro mu ohima baba atwa ni ti kuro mu afo de mane nseka gu kuro wudi ni no so ha wono nso ye pe na kuno enti bra wudi fo no duru wa me mpame ho asem ada no ofa ni kotokuo no odi nipa de ti hye mu no odwane koye wudi ni no obi wona me mpame ho asem ti dua na se a wafam ada no obi ni kotokuo mu odi nipa no a wakotwa ni ti na ayepe na che no wura kotokuo mu ana wudi ni so mbrika mu okọ ya nya no mpame ho asem so ada wabre odawa na nitiye na no si ade amese me hu me kakra na mafam adase ya ne amento amakonto so wa ahwe ni boto no mo no so fa boto na no de bo na chi no to ana kwanto no so wakofdu kuro na yakum ohima baba atwa ni ti no emema guvire mu ayepe wudi ni no me mpame ho asem nso akopie kuro nu okwa yonko ru nu na ni age akwasi na le mu didi ayeza no se de asem atoye ebiye wo fie yati mumro mama mro ye kwa fitiro yasi wudi ni bi atwa ohima baba no niti ni kuntu sini na dawe le kuro mu nyina wo ho tina kuro mu aye din na ene yenko o mu nyina akogina ho akohwe di ho abubu ni atepoi no mu yesa no o mu bafie ena me mpame ho asem ka kire ne yonko no se wonko na boto no de bae no wono wo firi akura ba no na le fidi ayi apra bi wo hoi onya apese bi o wia bi wo hoi ni nyina wo de aba wonko fa mane yire na nyunu juwa no de ayodua ne no mu nyina adi papa ko bi eboto mu a ohima ne ba na ye twanti na ye pa wudi ni na che no ohima ne ba ni tiri na hye kotoku mu no papa si yi na woni mpame wansam sede me nu sitie woni wudi ni no woni ku mo ohima baba na ne kuro yi nyina ba sesa no wasu enam de ba me se ko yi na mu aze ye ko na ohima ne baba ne ti ehye me mpame ho asem kotoku ru asem na kotwa himfie mema yesu gu wiram mumro ni ache no esi wudini na wabafie seme kan wudini mu akokora wo wiram yanu okun no wono asade abai ache me mpame ho asem akotra akosi ahimfie abodwa danka mpame ho asem ne yabaguro na topre yewu yebukuro ebisa me mpame ho asem o se won die tire no die onimu ho hwe se wo ba no dua wi ase eno so age na home nti ho no ofa mu dai onu so sori ye wo hunu wo bia akopim se wabedu kuro mu anti tire no pa de se ye mframa na de behye mu se ye nipa eno de okase obetimi aka obo afi se no oti dua na ase no wada bono ana chere se mema nyina ba na de o won se enyo onu aka na nhye ni botom nti e bakwa akukum mi mpame ho asem sada no nso ye dwada manu so bodi efura yom so akwa du ye de besina kogo so akope momoni sika ye hu fifire edu ya mpame ho asem ni abone pamu yi no mo kono ekwem wo mkoshia wudini no okumu akola no edini tibahye me mpame ho asem boto num no na ma no ko nyina no akola na yakunu ni agya me mpame ho asem sedi obi asi atini dinafa na akoba so wadi awuo na nwanwa ayenti na ne ho nkomo a na wo mo kodwa no wo mu die na wudini ne tie obi so mo se mo sesai
was almost all on Quanimo, my Munia was as usual. Yakumo or him Baba. A trinity were my mind for you at the Milkaba and Unquan or what I won't tell you. Seven Pammy wants him Nukunu Yachino. Only a bonnet Pammy Kukunu. Tia cry your dress, your Kunukura, you dear, you nim. Conformity say I mean Pammy wants him no, we didn't in the tears and a year and ya. Say, Papa, you should be a name so on a dawa. Said you won't see Penny once I'm not, Mediasam, any a Masako Kurunus or a Marco Jimmy. Maybe you come in Pammy once I'm that. But I would do for any Dimrican and Kaka Kramen a do baby. I could in Pammy once I'm was Bobna. Munyano, Munyam, Pammy once a Munyan Kuna, Munyano. A woody and the Yamina Media, Namidru or no, that Honami Nimsa one. Timina mdini panitishie lukoto kumu. Ndi se munye nkumuna munyano. Sabira nsoni ya bona bama. Mimpa mihuwa se ewu. Asani biya kwa ya Nkrabea. Asani kosa anu. No wada kwa ntimfintro. Sawa ana kwa ntimfiwanu kwa yanka. Ka udini nubeti mdia. Aya saana tiyo. Ubi asemu a wunnim hohe yebetimi afa ho abachew nnim hohe minnim hohe yebeka sa bae se wagya no watwamfie num afuase wan hwe a wo ba ho awere ho nti oncheri wiase no wawu oncheri wiase onu wawu hwe sasan bi akosan na amena akonya wuo asan bi o na akosan no akonya wuo yi Neye. Eye sign. A sign be Nkrabea. Nkrabea moon some so ye won't fee and ye. Now ye won't fee now, could ye so and I call ye shepherd. Rebato, why would you me while we have me see? Say, be sound. Na wutirinya na baya won Nkrabea ebetimi do akowuo na du ko wuo nso a na baya hyebre bibi na bayo ana ma de be hye ni pati be hye wu botom na nka wudie ni so sa anko base ye wo sa akura ne yakumu sa akum na aka ba bi a wo koda ma de ya che wo no ebi a tete ya ka wo bekomu no ansana nka obi wu a wo no ebi a na nka koye ya kura chen se ye toto wa no na ya bu akumfo san bi Nkrabea mun sam de oye wo fie nye o shebre beni Mpanin for cancer, ye was shebre, near one Nkrabea. Mpanin say, ye two shebrase, Nkrabea dear, iniquity quine. Madame say, a bet me at me. Now, Cotos are boy between you, so I can't say sorry, so. And can't say sorry, free so. Receive free so, or the baba so. Madame say, say I who ya say bi abetimi esan ya hunu de onam no apoli ne na bobo mu kan okohwe ho na ne moma so apai ya se de na ye na so poli ya okohwe ho na ne moma ko bobo no ni akotu buo na ne moma ne bo so apai ye no ni agade ohwinti ye no na se wa hwinti buo wo ya nka ne moma ba kwa akobọ so ade ni emetu de ohwinti ye na ansa ne akotu de ne moma no bo so no Asan bitimi ya Nkrabea minu anum ya mo miemfa ntu ya wonfo ebetimi ato da sani bia shebre ne Nkrabea de nyame ande medase meet Charles show na wo hwe na de bisese a kire mu so wo hwe episodes na ye ne kane na e de kan kire Nkrabea ene shebre mu nto wa wonte Nkrabea ne shebre ase no ko wachi
in some of the episodes no na de kan actually nyina mu a whole episode Nkrabea ene shebre na eda wase na eja me mpem ho asem ne din ne honam se na obedi na Ɛsan be sign no obi kotwetire e de be hye de kotokuom ama yego biem a eni peti na hyemi ono hye ne mu ho hwe ama yabo ne pim yago na topre ama mbanifo anfa ni tianye de anche no ana branti be kan klase me na me ko no me na me bonya no sames no ba na eja me mpem ho asem na da ho ya moje etuni ye kuno ya bona chi ya ba ama wo enti nipa wo ho a emfo wasan ko san obi asema obi ni mu hwe ne nkasa ye wono enkotwa asem ntro ne enkoka asem nto obi so madafo bi ne kan wo se aduane a woni maase ne nibi okone ya je aduane hyen ani nkwan ni sei sade enam no ba bi afiri ba wonim enam kora de ye nkwan wonim enam kora de ye abomu no wonim te madafo ne se aduane a woni maase no emfamusan kosim bisansa ne san bi Nkrabea ebia na wo hyebre sesa no ene sa breye no sa aduane na do nsa sim no ho na yedi sesa wo hyebre ai wo ba ya no awie ya bo odi egusu na oba beri sa onim ase esan bi Nkrabea o nto ya ade ahwene mienu de wo ina sasoso bia hwene mienu nana eda wase meet child show na wo hwe nana se to mi ene ahwene de wo ho ode anidie ma obrempon ne aman hene nyina ene wo no omo te konwa so ne mo kasa de dibu me sa obi ene panyin ya sa ye wo hena wasa ke yesomo no na se kasa de obi ene fie a ofuru ba ene de kire no ne mom ode anidie ma o hene bia ne obi oti akonwa so bia ne mom kasa de dibu mu obi ene de ye kamane ye dai eteye meet child show ye de besi ya na ye da wase dasene ye besa ba wonche biem na me ba odi a dibe mo sa na makwa ha mentuma na me dase ye besa ba wonche biem